Welcome to True TV. Please watch, share, and subscribe. True TV. Yewadipa. Thank you. Oh, the best na be free ha kodwo mo mra wo fi. Wo kodwo ma akon chena mra mimi wo fi am wo bi. Na me se me ba. Ah, okodi e pa, anya sa. Ah. Ame fa bi mro. Fa bra me akua. Ah. Ye. Na wonim. Enura obi be kire me amango mu. Oh. Wo sumtim so pa amango pa. Amango ye. Tije ba ko. Yo ba akua. Na nchire no sumi hwie bi mam. Oh, obakua hwie de ma me fa nko. Na me sabia na me den kaya ba. Ene eje fako. Na wo wi a wo de aba. Boy. Na obakua, mabaya no tenenka school. Oh, me tenenka. Say ja university dey. Enti say no onenam fia na okọ no oba me tenenka bibia kama. Osua de ye. Osua de kama. Friend aka tell say won ma me say oyini nu hunsia de. Ye aba ba no. Me nua. Oyini nu hunsia de. Fia pa na adwuse. Nka me na me hene nka homa penso na me fa ba ha ba jinchire nka metimi aba wanim de nyame timi ye no no what ka wontimi mma tabi enso to na bi na menya bibi sabayire bi ampese nka me blow bi body na brese ampese me blow bi enso mi suro sa bi bai wodi bai mi suro sa me so maji wa hye ni asa na asokra wo pe wa wodi ba wo suro mi amebeje mi suro ye fia hajuo asumdwe ye papa ba bi asumdwe wodi ye nkwa wo ho ne fi ade na tesa de yi ati se hell bunsamu jem wuti anu amo aho unti mi hwe oni anim unti mi nko oni anchen akoko ba ati no anu ye o no mi nu eje me bi e betwa me adapa ade atwa mu nso oh anu ya o ka sa san ma e basa anya basa se odi adamu na me kai ne ka no ni adamu tete de atwa mu ho asa ne ye asemu atwa mu de se odo abaye ntam amafia sei de bia ni gia ba ha sei nyame aye bio nyame aye bi de wa ye so chesa na mani eden dodo entimi fie wura akura no entimi nka masifiem kwafa kuro fie ya boso ye ne yete yentimi ma anchen na obaku ye twamu na se no obesi obaye ye no ho ne se ne obaye antibuo ne se ne obetete no me se ye wurade de ne ma betre fie no me ho sei se ne se na so bibia ni mu sa me de me yo me nua me ni papa me ye ni papa me ye good mo me ye wotema enso se kumasifie mu de so oba betena mu a na so amoni anya dia unse fie nso atwa 7 etu amoni anya dia na obi atwa afa so ntimi me free me ba bia metena me ba betena ase no me ya madwen se me fia gangalia no abotimo po na mabo mi ti o ba sha yeso na ne ya na ntimi sha mu so tu fa mu o tu apartment betimi de nso na we obakua wonyo ba me na me nko na amadana na hwa mu ba che mfa ntimi nko gusi na me ni ni akodi ya papa bi obakua ni obakua papa ye asumdue de ye o hwe me nua hia de otimi abaji ko ntimi ma asembisi na se baba ye eye me ban so obi be wa no ene se abehia mama mi enu fe ne ye be point ni ya choose de ye pe ye de nyame asi o ene me na me choose bi o so na oba no me se me na me ba no etimi na me be choose bi na gele no awudi di matam bi mra bi atwam avra mbabo na kese obafia afeni ebe hunu sese eba ho ne maame ede na me dress ya chen obafia da bi ontiri dress chen adent whatever me dress ene agi se twa de kro no obi amro no yonko no obi amro no yonko se na se bia ni bia ba ko efise se me na mba no aha ne ya ne fefe enye ona aba no se ayi frodo This are you pray. Okodia papa. Obakua. Hey, obese. Are from. Awura de senka ya ha ye ho. Ye tifi ase ye ti asamando. Wa hwe. Nkasa nteme mowa. Ontimi nyeku. Odo baba ye ntem. Hey. Nyame ya ye bio. Me nua hia de kro ontimi mma. Me sum hia de me ntimi nko. Na hwe de nyame ya ye.